China. I'm found it. Isso do bem na madre. What's that? Okay, minimum 2 chances. Maybe I'm the dog. Quantos cantos? É you, yeah. No one should be. Não, eu não dou azul. So, okay, £80. So, we do UK like £70. Now, what do you need? Gyadam, connect mami na check. Kasa. Yo, bushia from Makwaba. Mamu nyina kwaba. Ene so that's one kwa. Onya ho ede ya che. Wo men chef kesim. Adwantwa mpofo na yeba be redri. Ena kotokohene Europe say to ababio. Ene na my hen na brimpon for betans na yes cancel. Nanom ebe bobo Asantehene ho de kan de tie de o de 2 year de yenti ase Euro kasaprekon. De ayire so a ye kan maka no eno na ye tena sese ya Euro tena sese ye no hwe no kama bebi atumi eye kama. Ai asetena no na no twem no hu se brekum de baaye. Emma no bibi atumi ye kama ama wokọ ye de ba akire de ye nkomu honom moni akire pi ene de ne de ba na no ebeto odwa se bekum ahene na kwaso ame ahene enko no mfa ne ba no enkosi apatam eso yasan ya ba Asantehene setena Euro afre yen yaba na yaba ne sie so de na agenda wo honom no na ɛwɔ se hwɛ na yeye entama hodo aba no ehura behwɛ no yi ne fie ne ade nyina wo mahwɛ aka so de afiri hɔ no ntene so ya miensa Euro na mahene no miensa ene beso na wo masuan de akyerɛ kotokohene no makɔhwɛ nkuro hodo so de ama no nti o hwɛ nkuro no a na mbɛbobɔ so de ama mo na Akrodie eye kruba ko ai yebekọ yakose madehye no aba bochinku yechi hanom a wo mo eba na wo bebo wo mo dehye brante ne chidom na obeso anya na obesi bibi dia chekotoko hene san so na Dumase nso so asem eba ho no ko Gyadam so mra na no na chiame amamre na manye kwan so no ma wo koye na wo ko Gyadam mu ma no kusan de chekromafo no enyina mechere na ayim opon kum ni miensa Gyadam mahene wawi ho de no ntafe no ba kotokofie mu na wabesi bibi de ache kotokohene na je so wi de a osimu na yetumi atie sima ma bibi etumi ayi nti na de men chef kiti na ayim opon kum ni poto so miensa Gyadam mahene ba no abesuan afei na medemo esan ekọ Dumase kakra yen kaka yen ho Dumase enkonya sembe to men chef kesi me ba yiranim na Dumase de ba ye no na yehu se opanyini ba akọ ya Sunyan East mashebedwani na DC yo honom MC yo ho na ono ankasa ne papa ni pon na wo bu ni din ese wono na embra na wo mehwekuru no eso na no yebuta no eyehu kunu so na nyasem keto ne na yebibi wo ho esanse ade hye bi si wo mpene so ma se de wo se ekono ntumi nkosa emfa mayen nti wo ma mpene ama bibi ankoso eno mbesi kotoko hene se ade hye bi na wo nchen no mu nyawe wo mo anyi ntum se ono soso ebeba tindo se de tibia no ewo se Euro sa hwe ebiem na omo edema wo mo eno na Euro free na wote ewura nsem ni mu do mu se kofi se Euro Asantehene akwa jinsa sempempem abobo enti no de koka bia no nenim se de sitie ene ho bakosem ne ho nsem nyina de ayire so na asama ekoye twiba abreman
ko dwa ahodo so nyina na amaka wi antumi anto no no aha ne bedu dia kotoko hene no nim die ne hunu mo ne nyansa yakopon dia dom no no sami ka sai titi no wakam na yitie na suntumi aba nti yero kan no na kire se ebusua no omo ebaaye omo obia kwan na se de yero asem ni nim se wo ho a ya na ni ka efe na akono wo bread bia o bread mo bia ya oma obia so tumi bo nro eti yero ma kwan kotoko hene ma kwan ema wonom nyina bo wo mu nkuro busua ma kuma kunum no ma kwan mo bia ka ne de so bia nche ne na busua dua no ase enti wo hwe yaw awua ne fafo no ka wo mo de sanso na akwasi jew ono so fa no mo so ka wo mo de amankona de wu ka wo mo de kwadwo tabiri mensa ene wusu bo ate mo nyina ka wo mo de mo bia bo nkuro so wo che na busua no ase ama ye hunu eno na Nyankopon adom bibia tumi toto yi a yura edna no to so no chechemu na yura se ne owusu bo ate busuafo no kosi so pepepe esisu se pepepe na chese de aye ne de na ebekọ ede ama owusu bo ate ene na busua no nti nda na ehia aye ne de yura kotoko hini bo asem de ma owusu bo ate busua so omonkoi na omonkoi amama na ma ne ese nyina emfa wonko swan chekuro na chiri waba na obi swan ede a chire no yehu so akọ makoye hodie ni nyina awie enei na woba na wabesi bibi ede a chire kotoko hene nti na chese Dumase de no busua be numu a omodo masem da ire kotoko hene no ba ko obu ade ma wo mo no usu bo ate busua no enene wo mo de shebrantie eba na no mo koye na wo mo kuswan ede chire kuro no na ye nei wo mo ba na me chef kesi wo mo ba swan ede a chire kotoko hene ai na bebe etumi aye kama nti na de nswan me nsa no ntina ye wo hanum se ne hu so bia so abo apata ya wote ase ye wa hwede obehwe eka nensem no wo ho no nyina wie se ye ntam se afisem me obedi ni ade o wie ni nyina chire no na chese ye din so ya hodo no twa 20 na de nyanko ya no pa sunsu no e wo so no ho kakra de man ti ama se bi ha adwuma ye no nye din kama enhye da nye din sa isan se awia no nhye da nim nti e be ko busua miensa no nyina so na ye ne wo mo akotwetwe enkomo na wo mo so tumi aboa yen ama wo mo nantesie wo msi enimdie na nso so wo mo nantesie ne be ko ne akokubusa ya Akrodie Dumase na yakohwe se enye Gyadam nyina wo nantesie e wo hanom ene na se etumi ama bibia aye krabehwe na aye kama na ini kan enko Gyadam ebedi kan yakọ Gyadam kakra na yakotwetwe nkomo we die osebo no beka se obi aye ni GSM die na chese Nana mpacho mbeni. Okay. yo jabusua sade ne amane ne sitie no nso aye no yero amahene miensa ene ne kotoko hene ede de da atumi ato de da ne asundua ba nkro ni nyina so ene ombesi bibi ede a che kotoko hene no miro ade di kan ma mutiri nkwa Itiri dase. yo madaro ma hwanam ne na de ehie Efreme odehye kodwo achampo. Me nana oba no enua prekope. Na
Me nana oba no ni nua prakope o ya de shebranti o Gyadam na no ye ba ye hu se bibia akoso kama yera no beja mama nana wo ba se bibi kire kro no ana se Gyadam man ni nyina de di kan Gyadam te se mo be asumdwe nko a ye ba ne anigye isi nipa edomo edi akire ye ba no cars buru be edunum ni akiri a edi akire ye ba na wo se ye di kan ba behwe ye ben totu ye se de be mba bonye ba bi atena ne ade ye ba so nyamya da roma ye be canopy ni ade a ne mpanimfo nso na mpanimfo the commanders ni ade omo one district omo di kan ba ha behwe totu ye ne ade na ye wo police commander akontomra ono wa ono na di kan na ofra ntoma no ana nana usu adiomi ono so firi akontomra ana police for mpanimfo CID fo ne ayifo nso e wa ha this comedian de bibia da na kwam a yo one year enam kwam e ba na no pay hu se wi mu bribri kakra ne ade se na yemo na pa de sorry na remu ayikusu kakra enso na mnigi a na yindi card no besi wo no na se nipa no bufa so sa de ho a ye ba kura no mo friends ensama cars ni bi mra ensama cars mi nukura kaka de cars e ba e bro ba du nson kura na e ba abeta na nachi ene ni nkuro so cha na se nyina nyina nso abrempomfo ne adi kurofo nyina nso ka ho a omo ba wadawro ma obi se wo ko Gyadam a ehin na Gyadam wo Gyadam ye Asante achem ye na ye chepra achem ene Asantemu enti mfanse ye na ye boundary ye ho no so ayan kwanta na so utimi fa ukọ achem utimi fa ukọ oboase ana adanse na utimi fa so ba kumase enti ye na ye da mfanse boundary ye na ye da ano kura ye che achem ne Asantemu Gyadam nkonwasem ba kakra na ma sebi nipa nyina ya dwene san ba honum se kuro bi ti se ya edisa akonwa na da ho che kakra na akonwa no be mfie emra ye na yimkunupa otoso mienu ko ne krachi no be mfie na mfie num ni ti akonwa na prepare de be mfie miensemu na ohima bie kwan a ye hyase adehye no de omo adehye de ko ya ye hyase a yedi hu dwuma ti fanze mfie be miensemu ana akonwa no ayya yenya de obesi na anamu yo ene ye hwede be animu de ne nyina ye hwe animu ene ye hwese bibia be ya asomdwie Gyadam de asomdwie ho aha de kotokofie de oba ana nsem bibia de bompa ese nyame beboa ma yenua no esua ye bibia na ye de asomdwie ne anigye asa ko Gyadam na Gyadam ayeboko ye da sepa na mo bre police commander me ko ho okay eti abusuafo na Gyadam so ede no ai Gyadam ahina wo ba ne nua be ma ne na twetwe nkoma no che se Gyadam akonwa no eda ho be mfie yensa peni na adom na kotoko hene hunu mu ne nisu ade hunu ne nyansen mu no ahwe ma sundwe tuma ba Gyadam miwa mo akwa ba ADUMASA TV meje so ebru so na ho ye di nyankopon na no adoro ma me ho ye pa se de so wo ye no adoro madan ho di kire ye tiefo within the nana opini ko jan berema am to sumino Gyadam malre hene nam sa so soja hene ma Gyadam traditional council Asantehene South Asantehene South say oman hene emprempon na me emprempon na me yo ene ureba se di tie biam se de wasananom ye nyina ebebem e de amam de na ye ka che Gyadam Gyadam de titikru Asantehene na no na ni kru Gyadam e wo hono be se mfie ahansuni e nye na asam na ye ka de black nyan to ye no e ya prapele ya ni na so ye fima de baako nipa baako pe mu nyina ye baako ana ba na yewura si de ye no kra na ye nwanwa yes de nyame suhia no asi ohene ana yewura pem ka sadia ono ko de mo bi antelechi no ono ko mo fa na na ntu akwa no se mi so no tenya na na nchen osom na na edubu kwa na ye ba man hia no fo na chini ye wo so ni suku wa ko nyina ho blase wo se wo bibia bi ana am cha de bibia na ana ba so yero bu ndin ti na na no de ye tanachi pentin
etanachi ebu hono mo etumu se ohene bi ba na ne kuroma fon you to know the dabi ma re yakasa ma bra me na me never seka Ghana Asia me na me interior minister me na me hwe fisam no kwasam se kron di wo bia kwa nwa ada ye wurabu ne hanmo ye ko anadble na amanfo de convoy ne bobo ya cars abi shebe akwan mu se osro kasa asase swoti na ne manyina so nyina ne manyina wo mu na so atanachi enwanwa ada ye dintapatam enipa ba ye ada ye si bia kye no so si bia kye ese agi yensem ne nwanwani ne kye se sabi yero tumfo na ni da ho nkunya na so nda ye ya wode na mama ana ne nwanwa se Gyadam kunya no ye wodi bebrebe wo ho enso ni nananom be hyiri mu se nipa dwumadi obedi ye no eno na sefa etina wo fa kunya din yife no nana ayim opon kum nipa otoso miensa emeti din ne mu yemi dupa o Gyadam kunya no sab ho tete yisu tete yi musuo de nipa yi musuo sa kunya dem kwa ye wotiti atire ho titi atire basashia wow ho no mo is it young kunya na nananom ba ya mon omudi huhu na giti Gyadam de eye man kese na yero adaroma tini ti ba biye tina ye bo yero baba for sale no so for nim de ya biye na ni de oku school na ko wasan law ya wasan law ya buputo kasa we educated into but bo o man no afa no tuma pa frat ye de atankunya na na hema abusua ye nyina ta nanan se dana emedi ne hene mo secret ne say mo de aye da ye fe abro so sei sa ade bia akoso politics jinjato ba wi ani ya umpu e so kosom ana ye so so de umpu tumi kasa ne nyina so ta nachi yenye yimu omi na ade asa ba ako na me hwenta se emetutumu nkyere David enyin pa ba ako nti wo se nyina ta achiri na no be babon se continue be so mo Gyadam de yentesa nananom no sab wo ze ubuma na wa krakifo wo mu a do bia ye ne boa yeti ne maase me amitezi sab nyi paketoa the education sector so what I see enti se wunya nananom bia se mo na kuskusa no boni bia bo ha adwen ni bia be yasomdwie ene odo kwan so tana ye besum na ewu wow ye besum na ana yim kunipa nana ayim opnipa ye besum na ewu ye besum no de ewu bia ye be kire no no de beka ASANTEMAN ni beka Gyadam man Ghana man nyina me nano me baby na me hwe ni sukura hwe wo bre no ho asepa wojo nana de sabi ompen ho asem onkasa oyedi na sun se institution vanipa inzu nyuna yede bayi nyese bia odunti no na obi ad nasem baba fo ne fuchiri oba na wo sa yego okunipa okay so what does yes kunipa oju ye na ba ko kuyi onkasa na so oba bo sa papa itimla wonimla odimla so ye principles sa na wi so tie enti we so be so no so di na nanam so na ma so no dem la no dem se abuja dem man eno ana na ye hwe eno so be obeya ma ye nanom ko so for ye wi de na mo ka chi rakoto ko hene oh bidi manu si de mi wura de mami nsole mi mu ase o sa ye o se kan aya de sabi wu etikesi da so da ye mi hu bi ma chini wiase chini yine be mi hu bi da ohu achi ohu onimu ohu achiri ohu eba ohu de ben no wo da to be boko na dwo kasapre kono no enti ye fe so otimifuo eje otumfuo oye otimifuo ne bibia otumi ade nyina ye Gyadam no obi enu se asudua so ne hye oba kwa konkasa akonyanko ye pere ho oba kwa kasa nana no bi ye nyina ye ba ko osisi ntama ye ntama ye fe eti ewrade ye se kwantenten animonyam enkoso eni sebisebe ni die de be ma no so enkoso kwanchen se ne yensum na ngu onne no so onne mi nyame asa minim obi a entokopata onye onyame asumdue hene ndue wura e de papa be se de mi de
me be ma priko jan metia say de ye be som no awu no kwal die nti na ye mu me se ba ye wura ye nyana ka Asantema abo na nso pa be sa be som no hwe de ode ko e nyanko ma ni nyini na wonyini ahodin womu onto nyo so fa mo Asantema ne Ghana man ene ta na chi ana no da mo ase ana wa so da mo ase wo chitawe a mo dia bo ne ho ban awusua na sɛdeɛ amanneɛ no esi atie no Gyadam yɛwie ha ɔkyerɛ sɛ bɛn fi mmiɛnsa ni na Gyadam akonnwa bɛtɔ hɔ no ma wɔkyerɛ sɛ ade hyɛ no obiara de ne dwa atoa etumi ɛkɔma wɔhema na sɛdeɛ esi ayɛ abotire mu de ama wɔn no ɔmo nso ɔmo dwene ho ɔmo nte aseɛ uhu hanom de na kyerɛ sɛ nanom Gyadam abusua no kuro no nyinaa na ɔmo ba bɛtae wɔn hena Gyadam ahene kum nipa ya wo ba echi no no kyerɛ sɛ afei no wo mo ba nsuo no yɛ saa no nti no na kyerɛ sɛ ama wo mo ɛkɔnya badie no ntuma anya contemporary sɛ wo mu si hwehwɛ no no nti minim sɛ de tie bia brand beso ama bibia atumi ayɛ kama nti no na Akrodie yɛbɛkɔ Akrodie na yɛto aso kakra no na yɛhu de tumi ayɛ ɛde afa ho yewu mu a eguso a yedi nkɔmɔ Akrodie yɛwie Gyadam nti enemu a yɛkɔ na sɛdeɛ ɛhɔ ama no esitie no etumi na yɛahwɛ Akrodie enso so ohwɛ sɛdeɛ ɛhɔ so amanneɛ no esi ɛteɛ na ɛno so nkonnwasɛm ɛtɔ yɛwura anim yɛwura hwɛeɛ ama wɔtena asɛm no so ɛne nhyehyɛeɛ ne amammerɛ ne amanneɛ wɔsɔ mu yɛ nyinaa wɔhwɛ kan yɛ abusua dua no ɛnso so wɔhwɛeɛ akyerɛ yi asomdwe tumi baeɛ a ɛne Akrodie nso so atumi aba yɛ ɔmo bɛsi bibi ɛde akyerɛ kɔtɔkɔhene nti no mene me wura baakɔ twetwe nkɔmmɔ na Akrodie yɛhwɛ sɛdeɛ ahamanneɛ no nso esitie me wura ho akɔ aba atwɔ ho yɛ nyame adome ho yɛ adaworo mada ho adi kyerɛ bakyɛ mede owusu adumata mefira Akrodie bakyɛ yɛ ɛnɛ obi bɛka sɛ yɛnim so yɛbɛbisa Akrodie nananom mama ne ha yɛde yɛhene bɛsi so ɛnyɛ ahene foforɔ a yɛde no bɛsi so nti na yɛwɔ ha yɛbɛsuae amammerɛ ne amanneɛ sɛ bia yɛayɛ wɔ kuro no so yɛayɛ biribiaa wie ɛyɛ biribiaa ahemfo no a wɔwɔ no akɔsuae akyerɛ no ɔno nso asuae yɛasoa no akɔtire abatire afei na ɔtomfoɔ sɛ yɛmmra ne yɛmɛsuae ne na yɛde aba obi sɛ ɔhwehwɛ Akrodie koraa wadaworo ma obɛhu ne hene Akrodie wɔ Ahafo region Goso district ɛhɔ na Akrodie wɔ ɛbɛn Goso kakra ban kwansi nkron 9 miles Akrodie ho ɛbɛka sɛ ho abakɔsɛm kakra ne sɛ ne ho abakɔsɛm ho abakɔsɛm de Akrodie yɛnyɛ ahene anaa yɛtu wɔ hene ofiri so no 31 years ni mutu no na yɛ akuo mmienu na di akonnwa no aduana ɛne ɛkoɔ na nti aduanafoɔ no na ɛte so yɛdi kan Nana Dankwa no kɔɔ n'ani ɛna Abednego ɔyɛ aduana ni ɛna ɔde tuo bɛpam Nana Dankwa firi akonnwa no so Nana Opoku ware pɛn so ɛna ɔde tuo bɛpam no firi akonnwa no so ɔbaeɛ tuba Kumase ɔbaeɛ na ɔbɛtwerɛ krataa sɛ ɔnni akonnwa no bio ano anatwerɛ na ɔde yɛde ɛnanba na Abednego nti ɔno atena so ɔtena so ɔani dwuma biara wɔ hɔ afe koraa menyɛ hwɛ sɛ ɔdie no Akrodie hɔ ɔsɛ agyapadeɛ wɔ akonnwa no ho nyinaa Kumase sɛ yɛnni hene wɔ Akuraase yɛdi no kurom nti ho nyɛma nyinaa ɔtwe baa Kumase pankoro no nti ɛwɔ mu a na ɔnso tena ɔyɛɛ na ɔnni afe wɔ so na ɔgyaa hɔ ɔkɔɔeɛ no kuro no ada hɔ 31 years ni ɛnya ahene nti nansan mu hɔ na yɛɛ nsɛ no yɛpɛ hene si akonnwa no so
nti aduanafo ɛbae ɛna ɛkɔ nafo so abae beduru tumfo anim ohunu sɛ ɛkonwa no yɛ ɛkɔ na akonwa na ɔde ma yɛ sɛ yango pension amra na ɔmedi akonwa no mai aduanafo no ɔmo so wɔ ho de anase ate ɔmo de sɛ de ate wɔ mo afiri ho nyɛ ɔmo de abio na ɔmo de akora kɔnafo na na de hyɛ ntaa ɔmo kwa ho bio sɛ yɛ bɛbɛ de yɛ ho de hyɛ kan saa nti nyɛ adeɛ ɔmo bɛba ho ɔmo bɛbɛ hwɛ na wadaroma saa bɛyi nyinaa na ɔhema awɔ ɔhema nso ni hɔ saa abɛdena go baeɛ no na ɔhema wɔ hɔ na ɔno nso yɛ aduanani ɔno anso no di mu a ɔno anso no die mu na ɔbɛtu no koraa so a saa ɔhema no abɛdena go amana ntra nso ɔbɛtu no ɔhema ndo ɔno ne baeɛ no ɔbɛpam no firi hɔ na osi foforɔ na osi foforɔ osi no kumase ya ka ɔde akura yɛnim sɛ ɔyɛ hema nti sɛ ɔse akuraase na yɛni yɛ no akuraase nti ɔbɛsi hema no wɔ kumase apankorɔ no ne fie na ɔhema no te so wɔ kumase o nti wɔtena so a na abɛtena go so w'ani afɛ na ɔgyaeɛ na akonnwa no da hɔ 31 years no de sɛ ɔwɔ hɔ no gɔ hɔ gɔ yɛ hu baabi ɔwɔ seesei ɔni kumase adeɛ baabi ɔwɔ seesei ɔhu deɛ de sɛ ɔwɔ hɔ ɔhema ni hɔ ɔhema bi ani nti seesei na kyerɛ kɔpɛ no maame ɛne ɛkan wɔ maame ne bɛdi kan maame ne bɛdi yo wadaroma na yɛho si abɔ apata mi no ɛdɔm no wɔnom wɔ yi wɔma wɔ hɔ kaa foforɔ bɛyɛ mmiɛnsa di akyirɛ ba ɛnan aba mmiɛnsa di akyirɛ ba na ɔbɛwɛ yɛ nsuo yɛ yɛsei no na muhu ne sɛ yɛnim sɛ asakra wie mu ayɛ fi sɛ sɛdeɛ si yɛ deɛ na yɛ sɛ nsuo no wɔtɔ nso nam saa yɛ sɛ ɔpete nhyira nsuo no ɛtɔɔ no anɔpɛ yi maa yɛ nti sɛ sɛ deɛ ɛkwan mu da tororo ebi wɔ hɔnom a ɔhene bi ba bɔ sɛ kuromafoɔ ne youth no yɛ mpɛnea yɛ sɛ yɛhu bi wɔ hɔ saa aduanafo yi a ɔmo kɔfoɔ bi baeɛ wɔn a na ɛyɛ sɛ saa ɛne wei sɛ yɛma ha fi ne bosome nnan akonnwa baako pɛ Asantehene kaa sɛ yɛnkɔpɛ nnipa mu afe ne bosome nnan ni aduanafoɔ yɛ ha ne yɛasɔ yɛ ha yɛba ha ne yɛkɔ yɛba ne yɛkɔ afei na awotwe mmiɛnsa ni na Asantehene sɛ afei deɛ monkɔfa mo hene no mmra yɛde no baeɛ ɔsɛ yɛmfa ne nkɔ Akrodie no nkɔsua nkyerɛ ne hemfoɔ no kuro no yɛakɔ awie ɔsɛ nnɛ yɛ mmra ne yɛsuae ɛne yɛde aba ɛda mo ase na menhyira mo nyinaa so ɔhene ɔba so da mo ase wɔakyitaeɛ na nka menya nananom nkɔne bi a ɔmo bɛduru yɛ wɔ ho ɔmo no wɔ inside yo ɛne ma me ne ma mpanimfoɔ no bi so ɛna so na yɛnhwɛ na me ne nananom ma mpanimfoɔ no bi so ɛntoa so wei da nyɛ biribiara yɛwura wɔbɛyɛ a ɛna deɛ na moka wadaroma obiara nka biribi ɛnyɛ biribi a ɛhu biara ɛtima koraa na ade ama no ɛnyɛ biribi ɛhu biara maame na ho te sɛ na me adom sɛ nka mede firi hɔ akɔ na ho te sɛ na me adom ɛho ɛ wodin sɛ ɛfɛ me Matilda ɛfiri Matilda wadaroma waneɛ ne ha ɛnɛ ɛnɔpɛ mama ne ne sɛ yɛde yɛn hene ba bɛsuae nti no ɛnɛ mfonom yɛ mmiɛnsa ɔmo nyinaa so yɛwura aman hene nom ɔhene ne deɛ hene Akrodie hene ɛ wɔde sɛ Nana Akwaboa Nana Kwabena Nana Akwaboa okay sɛ modi card no munsuan kuro no sɛ wɔsuan wɔ mu kurom hɔnom kurom hɔ yɛde din ne ma no hɔ de suan yɛ moante hɔ moante okay nti ɛnɛ deɛ mobɛte ne yie paa wɔ ho
Yes, more you be more to a crunch. Madame, Mamma, a hand sinner. Miss Samuel, but show me. Me, oh, Bama, my base now, sorry. Echo, I want to Benny, I to Benny. Na I want you. What that my no asien say. Ye to young. Yebo. No, so can we? Yes, me whom you are your corner in you. The patchine, me papa. Most to new media, when you're corner for. Mamma tobacco soon come. Chuko croco Benny, Achuka Benny, Achuko croco, Achuka craka. Amen. Croco Benny, Achuko croco, Achuka craka. So I baba, then so I read the yaji some. The way the James has Siakasa or Nabusia, and Yadi now has said the mane. And I don't be a casa and almost said the Adriana near corner is equal to Chronosonoa. Not as what men who say corner for any Japan, no, or Monium Naquay, Kutiakakra. And Tina quiet to say, why are Diano? Now wafa. Aye. A conyaida home fika cray, Minna Namacasa was about 30 years or the same. 33 years, any other. Addition, no sena, as I am a cornumono, send an city at the mamma. Neding pie, papa no penny for crowd, crowd. Ya met to be. Ya bet to be. Ya a fine jawoko. Tianum crumple the idea and get to walk around. It's a very so you bet to no more than none crowd you see a cran and ask them to. Yanum de Yamian could be you. So Yamiadum, if you are to a church. You were in no honor, Nana can say, was say in the idea was Sebi. Kurase, a dear Conyabo Krum, to better have a dear Conyawa. Ubeka said, could ye crasses Anna? When you could, you could come up, Mr. Naman call what I'm papa and not if you. Into young crab him, no, one for uncle, one was said you're quite be. Ain't he a handsome ya by a yanager, a starting yana, ye young. Now, blood doubly damn me cook room, what the end, wonderful. Miss Yamis ain't, say crooked, say, pa, was any papa for Yama. What Jaya Quentin Fin? Well, one any ebony. We'll be sending near Beckham, Bob, Nassa, Kurono. Are you? Let's enter free. What can you say? Nams 8, take away, say, pa, or pania, what young baby say. I could hear you could phone, I could hear you could come up, papa. Nana no more concord near my sister Beffy. Make us or him on so away. I mean, On soon can be. Because one unquanka, and Timima will be so encaby. What a crack. Oh, madam, and free me more from Namatana. Mokromo him away. You crom him on dear, Sabby or free. Or free me to have any episodes for you seeing anywhere. You best for free. Might say, no, he may be or no, Comasiano, no, because we're free with the air. What do you name? You never saw him, man. So no, he might be or higher the amateur. Na ye de enim say ya matubi enti ye bra na ye hene e wa kodi ho e na ye nso sa bra na woteso ye hu ne hema what de me chena bra no hene ye o free sui ai o free sui o mo anya o mo dia o mo be pam no free sui ya ai nya asam be na go aduana fo no ai aduana fo no be pam no ma me bra ne de awerho betena kumase ya enti wo hwe mo kra awerho bebre ne ma me bra no wo de free mu wa free mu Free. I say, and ya bre papa, and yasam ketua. Na yame yase me brani ni wo. Na sa abre, otumfo adawroma, wadum yen, abua sa akonya kese, e de amai. Na mo nyankopon so fa ne kransie yi. Wadawroma, ye umuwie bibia ma se hu se achakaka ye rebu ama mo se mo fa ase be ya fikure na fina. E de na kosi kwan na mo munya de hye ni bi. Ya de hye pa Akrodie ya dia ne de si kwan ne se kontra wo kuro no ma me bra ne de na chigya ne se wo me hwe kuro no ma no mo wono mo na ise no
wɔsɔre tie a wɔne yɛ ko a wɔn pɛ sɛ ka ɔno nko nanka adidie no kura no emedi yɛn nsam na sɛ bimpre de asan wɔ kura mu na wɔsɛ kuro no nso nananom ɛne otumfo nyankopɔn ahombanbɔ ne ne tie nti no wɔama na amasa na me adom wɔbɛka otumfo ho ama nkwa ne ahoɔden ama nnɛ wɔtimi de yakonya ɛhyɛ yɛn nsa nti yɛda wo mase bibi betwintwa na mu kakra bibi dia twintwa mu paa nya asɛm ketwa me papa odi kan a na ɔyɛ abusua panyini wɔno ofiri no nkwanta me papa ya henie sɛ nsɛnsɛm ya na ɔno so adi firi mu amane de yɛ di bi papa amane de yɛ di bi nso yɛ se de ade wɔ no wɔde benkum na agye nti sɛ yɛda otumfo ase so wagye ama yɛ mo na aduane fo ntam te sɛ oh yɛ ne ɔmo ni asɛm sɛsi akora no sɛ nyamboa na otuo yɛ nua bɛɛmɛn opagya na ma yɛn yɛbɛka wo abata yɛn ho ebia ɔmo na ntimi ma yɛn nkyɛn na yɛ deɛ yɛ mpamo nipa mo baabi ɛna ɔmo baabi ɔmo aba den mo nom nyina na bo mo furo kama baa ya na deɛ wɔte bi da yɛ ne ɔmo furo cars abom aba sɛsɛ ne yɛbɛsi kwan so de bi sɛ de ka ya ka asomdua ba ne ka mo nyina ma ba yɛ ba ko asomdua ma sa sɛ de wo hu no no ba yɛ de ha ɛne yɛ ɛbrɛ no so a ɛne yɛbɛhu de ɔmo bɛyɛ osu sɛ bibia betumi asi wo o bibia bɛsi sɛ awie bibia tumfo nyankopɔn adawroma ne na ɔpem so adawroma bibia bɛsi kama no pension yɛ sei no ambom yɛ ba na nsuo no yɛ sane sɛ ne yɛbɛyɛ da bɛwura tumfo hɔ nsuo yi pɛ sɛ esi yɛ kwan yɛ de mpaebɔ ɛne nkotosrɛ ɛsrɛ tumfo nyankopɔn sɛ wɔn yɛ mɔbɔ no wɔnte n'anim ɛmfa ma yɛ ne yɛ mɛyɛ deɛ sɛ sɛ yɛyɛ na nso ɔno kristo animonyam ɛnhyɛ n'animonyam ɛnɛ deɛ anwummerɛ mepɛ ahemfie hɔ ahwɛ ahemfie hɔ deɛ ɛnɛ deɛ ɛnyɛ bɛtɛɛ sɛdeɛ wohu no sɛ ɛwɔ ha no ɛbɛyɛ pinsoo kɛseɛ paa ahwɛ kora na yɛ nna adeɛ kyea yɛbɛsan asi so adekyea yɛbɛsan asi so yɛbɛbɔ fitaa ɛwɔ kuro no akɔdi ekuro no mu mama me nwom baako na mengyae mo akapele twatuo na minyamo chuko kroko beni chuka kraka beni chuko kroko chuka kraka chuko kroko beni chuka kraka beni kroko chuka kraka amen Ejabusia ye de ye nya ka cho se bia okotoko hene be ka fa bia de akire ye tia se na no aso ne fa enti no se de Akrodie so amane no esitie no di card mo ko Gyadam ene aba Akrodie se ye to aso ne akwawu Dumase yan makoma kunum ena amo so obi aso odi akonwa ye wurabu ama baako ya wo mo aba o ma asem ya tran so de wo ho ye nko owu Dumase na ye hwe de o mo so esi etie na ye hwe eho asem na abusua me ko na Akrodie no amensan ko na me ni Amahene Chiame enko twetwe nkomo kakra na ono so mfa kakra Chiame de ono na yakasa fa no so nti ono de onim nsam no mu yie pa bibia ane so ne nam nti ma menko Amahene Chiame ho na ono so mfa kakra mfa kakra ensumi entoa yenso no a Chiame mwakwabo na Josu eburu na mo ho yedi o nyame adom na mpa aboye ho adawo madan ho edi kire me nana mo watin kum di kuro isan yo Amahene Chiame madawo Akrodie te sei Akrodie de asomdue nko a boko mfumuso obia ni kuro no mu ya bai die se efiri ho na bibia si akidi a ya bai die anigye ne ahosepe na edom no a kire crowd a omo hwese ye beba na ye de amanepa etwato abeba wo mu de di kan na nom da mo ase kokodin amako me afi etwa mu ho ba bi na me hu se ye bu amo ase me kwa menim se mo suan ko dada chi na me ti se fi na mo ba me se ye rabu ama mo na cheka ka de na si kwan unse mpani se oba cha adwaye a na oye ne ho yie
Abusuan no mu sie a na no mu gusu sie a afi na bosom ayipuma kwama bre na ebra abusuan yi wo mo de hye kan kronkron edna bra yi wura me wura so age na tum prom mete say you rebo ma konafo ti afa na ka ho no omo no ya kama bomba to ma firi ho kora o mutumi ni bi no de se de openso kan ne de wacho mo firi ho kora hwemu dia sa no peso chire we dua na ni dia wonka ho na ye ko na ni dia ko na sempremo de de ya kodwa no utimi de bi na ni mo amodehye no a emre bi meti se ohino bae no nso mo pam no no de betena owai the two no a de wo sisi a okoi e bae no no owai kumasi ha me ogidie se o pankro no na wo ye sofo fe na na bed na gu e konyadina de na bed na gu ana wo konyadina we ya hotedi bo ache siama na bo ache siama na bed na gu na yini din o de bae dada na o mo de frɛ na o ti asori din ni abed na go incarnation church okay no mo de frɛ no sa yo odaro man ohima so we ohima de wuye de okwa de nya afoforo bia mfanisi samri a opimso abua konwena ma de mi se britie mu no o mehwe na o mayi ohima o sefata na ono so aba besom Akrodie ba meti se ohima no we see him am se me hu no program as scrapping ohima bi hwana Akrodie hima mprempre de yeni ohima ho na wonte da se we see hima bi da bi ohima bi ani ho sa ho okay ani ho bi yo awada ma se na se mu na adwena for mo be bia na mo do mo baby se de ba de se ya na oba ne de na mprempre de mi hu mu bia de nanso asubie wa Akrodie de na ogidie se obi baby kura na bia wo ha ne mo mani de enhu obi bia sa mani kurotwa wisi de memfa hu ebu ono ma etimu se kromofo sise yempe no nsem bebre no san sensem ne net se wo ho unsa brebo bia bonwuma bata ho yede ya nsuhi ehuruhuru anasa aponchintokwa epija kosoro a ba bedwo sise de asumdu e wo ho se mdi kakan penche bia ni Akrodie se de mene wo kan sise me da se pa ura oba so da mo ase e wa chitaya mo de abon na chidom e ma mene papa eso ento aso kakra e fa ba bi ho no na ye mede wo se wo so ohima bia wo ho ya bi kuro na ese de ohima nye sisi what pens wo ya bi so ohima bi wo ohima no ne efre no fie bedu ame afie bedu onde de wowu dada wowu ye ni nsi hima bi abi na ye de ne be kire mo aba kuro ma mu hu se one o man hene dada na da nkwapen na bibi one na ye adwuma one na ye ne hene an we so ye ne hima on se ohene no ba ko no no abed na go eba na yo no etu no ho onu etu no de abed na go ano onu sabi wo ye na etu na pin wa awuro no wa nwu na bed bae no mansum be ba abusuan ntem mo mu yi ni sinchai a want me am for ohima na ma opim so ho ama na mai ti na chesa kwes obi osi apatamu sa na busuan de we ba sa no mantimi ansi hima no me gidi sese nka satem mo mutimi si hima no a nka konyesie no nka ye tie ya tena ho more than 32 good years so and you ache pa nisa bed na go away they say the minimum baby over there but you so Kumasi ya no oba honom dabi o ma honom 1996 onsi kromo bio 1996 eno onsi ho na ono so ye ntu no muntu no ene ono so watu no sanki ensi fofo ye ntu na nki ensi fofo na say you know nkonya fie mo benya access ahemfie dan bi neme bi mo tunu ya wo te baabi a mo te baabi mo be yedai na da nkwapen na be no oyo nwan na wo ho no mo ono tema abed na gonu ba betu no oye ponta ye kuro no niema bia de ma no
nti me sure say we so yes yen say ne man ye hand over the man me da na da nkwa ne ba na me ho nti ye hand over ni nyina de ma bed na gu o ye hwan ma me nye obi a me be we ngwa ni na mete ho okay ai exercise for form refi yo me be we nga mo so na ya mo tin sem na mo tim ya ne te nti ono no ye hand over the man no nti se ono akona se ono bed na go no so ye tunu a also the same thing eso baba ye hand over the man hina na oba foforo na say we no ni honom ono so ye tu no ma honom biem nti ne nkontaa no ne akadie ne ade no ada ye tu na da nkwa no ye tu na da nkwa no won tena krumo da edu tam oba ye hand over no saa da no oba saa koi nti so wo mu say so pa say o ma ho da no eno nkyere say o timi ma meye eso oba be ye de mo hine no so waba no owie no so be kwa no okọ nti ujiri so beba me de bigi tum say so oba say obi on say ono no ba ko na ohine ba ko ne efe na awia ono ye tu no wo ye hand over the madankwa ho de ye tu hine pa o ya akode de ogro ho a wo mo betu sisi a fize wo mo sabi tu tena so o ma ne bebre bi kura ntimi ni ba mfie mi nsa ni tu no de nkwa de abako na na konwasofo na kuromafo no ana se kuroma no betima so de tawo sa be de die sei kuro no na so de tia no na mmom no no nkaza no na busuafo eno na de hye na wono mo okronkofo mo ne o mo chiri dwa twae o mo ne twa dwa tu no ye mafo bie no betima yesa o mo de hyefo no o mo busuani no ana o mo so matu no na modaro ma mo ahemfie onom no bia ye rebodwa de hye bia frum ni ade a munni na chi on from so mo koja no ba bia ono kwa madwada wan badwa bo bia wo menhye na de hye nso se bia frum ofie hwan na tutu bibia me kra me hu bisa akrada me akodi kunu mu ana me we me nya ba 60 years kunu mu ne wo me amete me bepim sambre me din command me te se busu panyin ba ko wu ye nche so ohene na ko hwe na busu panyin na wu na tutu bibia efie ho ntutu ye hwan na ye sisi se nti o se nam se anyema ntutu ye nti oheman kra wu ye ne na yiye na mu dotu ye mutumi ye firi ho dotu ye sie ne ye sie no se ndi na ande ye sie ande ye mo de dance de ye na se ohene ba ko dan kwa na me kase wo she fridge me se me kase ye ni na otweda kra dan kwa da no da so shem na wo shem owu ye nkyere ye bua asem no kransa no wo wono no wo fa se pa na se wo ba bedi akonwen ti doti ye kura nya ma so bibia ma so kra ye ni na otweda mpo ni ye doti mo ye wo hene wo da ji man hene wo die kru no mu na dan kwa penina bebiu ni fie ku nanim kakra te se de o na fie ku nanim kakra no hina bed na go be chi akonya no so na ye man hina wo che kru no so ana bed o baba ye asori e wo kru no no wabeji ba na dane ntokwa wo kase ye kru ye tu kru no me man nyina ye tu kru no mu no de pam ntina na ba kumasi asei obedu ye na aja ye wo anti one day o ha na de lete ba se na nada nkwa so oni akonwa ne bio na on pese nipa bia be fa ne nsem awuo ne penso ne ye be kase nipa asimasi enam wo so na nipa asimasi wu ye nti oji akonwa ni wo ho akonwa mu boko oh okay no de ma ne se de yentumi nye ne so hene yi so oji ojem na se akonwa na sa akoni fie de se ye ne be ye bia no o man hene ya oba fufuri o ye nsa ye na ba be ye na yi se akonwa na yeso mu dia ko so se inu ne se we ya dua na we si me ye ko na ena we si me ye dua na we si me ye ko na ena otumfo ka se akodi akonwa ko na fo akonwa nya dua na fo akonwa nti inu wo mu a o ye se ko na fo no mo mu ko dua na ana che se dua na fo no so di akonwa no iyo eni da mo asepa na mi tun chira mo chita ya mo dia bo man hene ho ba mo enti ebusuya Akrodie de na yete no Akrodie ho asem na ewo Dumase gusu amai eti no egusu ehwe ewo Dumase de no a ye kohwe ye no
Akrodie de na kokwohwe na obusua na chese akrodie na fe na ntiase na tuma ye adwuma yie pa me boni nyina tofa de amamo anom gusu a wo mo tene no mo enti kwa bontum se nche bia yewura beba betena se na de wo ho bia no so na maka de afiri wonom na ye kasa no matese se nanom bi so de no ebekoso okudemu honom ebi de no nsem ni bi koso honom enti na abasa no na nanom amahene bi be soan wo sankrase ebi so be wo anim ha ya nyom nyina na be soan wo na anim honom bi be koso sankrase Gyadam no beko sankrase a yenyina yintumi fo yani hu bi enso de tie bia ne nyina ne pia de betumi ehu be ma bibia ye kama de di kan no Gyadam ne de wo hu se aho de asomdue konte ye bo nipa kro ne de se ne on ko na na chine yani mu ne wo fa no on de ne nam ko ba bia nti owu ye na na busuafo ne nyina ase ono a ne yepe ene ne wo mo ede ma no bia so de atum won kasa ya wo se wo ye lawyer ne afi na ofefe nti ho de asomdue boko na Akrodie ne de ene anya sam keto akora wo hina otiso ye ko ne ni ono ankasa ye de hye no ene yebetu no eso obi de abedna gu ya wo ye sofo panyini ba akurum onom de ne sika ne tumi ebe pamo no ede ne firi akonwa no so e ma hina na otiso de awerho sa no se wonni akonwa no biem wonni ni akonwa no biem ene o ka dem ti wo ka dem no ya o motete honom no ano ene kokoba e wo sofo na oba no so hwe na ono so bo okuro no wo bo okuro no ano ena ne tima last year na afi twem no eto na nanom ewo ensiedo into hina wa bai die asam ne beto dwa no 3 good years ni ena Akrodie akonwa da ho mo koba yesinto kwament me ho ase we tumi adwane ni we sem ye ko nani sa ene se wo ekoya omodo osie kokoye wo ye ba o yura kotoko hina nim na de wose omode etu no omode toye na yira bae no kan nyina hwe busua na wose de bia Akrodie ye kona for de ente kona for nkoi na omonkoje wonom akon omokoye so omokoje ye no afi ne bosume be nan ni afi no omde de hye ba da ye omoso omosa koye no de hye brantie no ho yie ne nya senketwa edwina for no ne ade hye omo for no youth no omokohye omochi na mentime ho ase ena ase ye china sei fi ena be we poma kwan mu a wo mo ba na abesi bibi ache musi bibi kwamponti ne bambonti kwa na no a amahini so ade ache ne kurumafo na no mo so ade ache no kwa no omo bo ban kakra ntantuma anye sede o no yanke beda ho no ho no ntumi anye sa enso so sede tie kopon twedi ampon adom ti no bibi atumi ye kama ese de kwa bisuan ede achire ewu Dumase edi kan ka chire mo so omo no efie mako fi ma no mako enum ene di ewu Dumase akonya na no so ba ye no na chese efa bi no ye hu se video no ba bonten no a na chese ya to shile e de gu nipa koro no so a ye de na si agongo a ye de na si abonten so a ye ko chese amamre na mane kwan so ye nya ne sa se obo obidian na to shile de gu no so ne nya ne sa intino na chese e wo se wo mo ehwe na amamre na mane kwan so no ye de wo se wo ye nyina wo hwe yen so eye no se de wo so ye nyina ma bibia tumi eye kama chire ne se hu se efa bia press conference kasa ye dede ntiase efa bia wanchin bi yen ntumu wo mo fa na me chire yen en dia ene wo mo so ede so bebu mu sa eho amane ebeto dwa on ba ye ranim ye so sa tenase sa fa wo mo busuan dua no se rewremu dosu komako ene ade nyina afi kokohwe ya ampanya nuane ampa Akrodie amafa ba ko bia almost so I say word Dumase konya ye wa share say wo mon koi na wo mon kofa de shebrantie fense patem na yemfa no emra nti na busua ba ye na nsam yensan ye de ba ye ko word Dumase no mo nya mai nti ye twen se wo mo beba se be o se wo metu ahye o ene ye burning carbon na be che na yensan ya cheche mai do bia din abone de ho ama na bibia ye kama nti na setena no so de nya sam keto akora ene de ne yesronko amahene miensa ene bi so mo atene kesesa ne hye dan hunu ye ebia na bibi dwumedi bi koso ba bia ansa na se bi se because enne no se de ya ne tumi dia ho keka na ebeba na na amahene ba no mo ba na rape me hye dan hunu sa don ko abo ba me yeson no still na mo meduru ye sa so na na amahene ne abrempofo no so no menim bia na nsuo na ye sa no so na ede sa sesanye no
ɛbaeɛ no so deɛ a ɛno deɛ mentumi ɛnkyerɛ nti no sɛdeɛ tie biara no sɛ deɛ bɛkɔ so biara ɛwɔ ha yi deɛ wobɛhu sɛ biribi kɔ so wɔ baabi so ɛbɛhu sɛ nsuo nso na ama biribiara biribi sɛ ya fi sɛ na deɛ wɔsɛ nkehu sɛ ha yɛ butubutu kakra na nanom tena mo te bɔɔ mu ɛde brɛ mu no ɔmo ka kyerɛ yɛ sɛ ɔmo de cars bebree ɛne ɔmo asesa nnipa mpempem yɛ a ɔmo de wɔnom ɛreba nti egu so a yɛde mo fam na yɛ survey environment no ahwɛ na kɛde mɛkɔ akɔgyina gate na no ne ahwɛ sɛ na nanom ɛɛtene nanso sɛ saa berɛ deɛ na nanom ntumi ɛde saa berɛ deɛ yɛde mo esi ha nom kotokɔhene yɛkɔhwɛ sɛ kotokɔhene atena ase a ɔhene atena ase yoo nti no na kyerɛ sɛ yɛhwɛ anim bi a na nsɛm baako mmienu bi wɔ nom a yɛwura adi kan aka nti yɛwura ka no nyinaa wie a na nsuane no ɛnde twa toɔ koraa nsuane ne twa toɔ koraa yɛnim sɛ sɛ de tie bi abrɛ pam no nsuane no bɛba ama baabi atumi ayɛ kama nti na ɛnɛ deɛ yɛde brɛ mu ɛwɔ abɔntene ha no no ha ne yɛtumi duro deɛ ɛbɛkɔ so wɔ mfimfini hɔ biara so yɛkɔtie bi na dakyerɛ bɛsi nkonnwa sinsɛm no nyinaa so kɔ so na yɛde no nyinaa atumi abrɛ mu medin ɛde ate sɛm hene mede ma me nua abaa no na ɔno so ɛde deɛ aka atoa so nti na abusua sɛdeɛ ha amanneɛ no ɛsi ɛteɛ ɛno no mɛka kyerɛ wo no cars no bi gu so a ɛreba cars no bi gu so a wɔn ɛsisie nti no monkɔ so na monhwɛ ADUMASA TV ɛma yɛn na deɛ yɛwɔ de ma mo titiri na mammerɛ ne ama ne ho nsɛm nyinaa so no yɛntumi ɛmfa ɛnsom mo na afei na wɔn ɛreba ankasa afei na wɔn ɛreba ɛmu sɛ nsuo no yɛ saa nti no na ama ayɛ biribi ɛwɔ hɔ nti no na aha amanneɛ ɛno no nti no mpanyinfoɔ bi na asisi no ɛne sprinter na mu na kyerɛ sɛ bases ahodoɔ yɛ a wɔde ba nyinaa no ɛno nam emu a wɔn atumi de abɛduru ɛnɛ wɛda no nti no na wɔn ntumi ama bebree saa sɛdeɛ nka yɛsusu no nanso so wɔn yɛ bɛtumi aba deɛ wɔn atumi aba a biribiara ayɛ kama nti no yɛhwɛ sɛ yɛwura aba a yɛhwɛ sɛ yɛwura tumi abɛtena ase a Ti hɔ no wɔɔba sɛ mohene wabɛduru ha anaasɛ afɛ no ɔnam kwan mu ba yɛhene no wɔbɛduru ha ɛsɛ ɔbaa no koraa sɛda to ɔbaa no bɛyɛ wei paa na nka bɛtumi ɔbaa no ra wɔn mu na ɛyɛ ahemfofoɔ no meda menka ho na mebɛhwɛ bi kwa ɛna me so nyɛ me biribiara no na mmom hɔ hene no akyɛ ɛda hɔ akyɛ nti yɛsi na ɛyɛ me fɛ
ana me be mfie duasanum Akrodie mintimi hu na nada nkwada na esi so nti wono a na dabre wo twere krata se ontimi ni biem efiri ho na dabre bed nso baaye bed ba nso dane ntokwasem nti ho no ono nso koye nti akonwa na da ho a be se mfie aduasanum ni afi na ye wo mo anya do obedie kura minim ni din de once I won't tell them one day and then they be a free na crane and I will be hunu me head them free won ti no minim wo mu din and ye me one day me wa Akrodie mpomase no ya hene wo ho nti ya hene no ba na me se me ne no ba abehwe ya hene ya friends e kwa na wa hene kra wo refi ni Nana Jay skapa otosu mienu ana medwatoafo ehine nso na ejina me hoyi no so friend Nana kwa musu temene na enamo hwehwe sai ayi no ya ye dia se be ko janto ahene o mum janto ahene bra wonu e dwane ato wonu na nim bibia na me de me hede nim obesuja ma me hwenkwam na de onim pa ni asi ya ba woni e be ja ba ko ti furu ho na Akrodie de ne ba ya motima jam kuro ato onum sa 31 years ni afiansa mu ye hene foforo yo enda sene akunya wadama me ya ma ne na de tienie yen Akrodie no yen se den firi ho ifri oyikoda de ase ho ni ifri na yen na mbedo do ho nti e ba yen se hene no me ebi afiri so ebi so wo ho nti de minim de ya be de penso na to ko bisi ye no koye okoye ni kuna da hwache be 35 years ni ti na kontri na hwe achide nti ohwe achide na ye se ohene be ba nti ana nyame ncha de so ohene baaye be busumi ni kakra ni ohene baa so ampa wodo ebe tira Akrodie hene Akrodie fo mpanifo magina tum nti na ye se obabi chacha otumfo yewura enso ye wompamase kwase so ye soma Akrodie na ye hene ba ntim kase wono kwa amra na o se ye mra na embu na chidom nti ba ye ba na ba se e beta die hene achi na wasu a kire otumfo na bibia akotote na akwafa ntoma ba fira na Akrodie e sa ka achi nti ne kakra mnim fa ho na ye mra wa wodi mu because say mo Akrodie fo ase nti ye mra mo die mu kakra mo die ye da ho no ma mo nkonya de da mo die mo nkonya na ye de pacho se Akrodie dan se ye mo die mu se no si ye bisa Akrodie se ma wo ni Akrodie nti ye mra wo die mu na ye hwe mpamase ayo mpamase de tienie ena na mbedo do ho ana yempanifo no omo wuko na bisu me ofo de bidi mo mo fanya me medina de na mo na wedwatofo hene ndo ko en so mtu me na ese omudim si nanan na mi si nanan na sabi nseme be kosu bia no etimi akanti sabi pedes Akrodie kwamtim ko Akrodie asema na yiye na Akrodie fa ho de ne sabi ne kwa na wo asem betu bia ofuze ubu mi asem mi di wache ko asema yiye no oba mi timi di wache ko kama na yiye ni ska na de kansem adwini nansa na de kansem eni ni mu de kansem se wa ye ganta en be mfiese ni edisi so be mfiese ni atema se mfie mensa ne kakra ni asem bi no me kan anya yi de ba ko prem ko kan anya yi e ba ne senti na kan anya yi eno no ne minha me foi essa tia minha eu vou conversar minha tu vai comer dentro nem do dia mas lembra quando sou rica eu vou só vai fazer oh vai kurba ya wasu video
Akrodie Chieftaincy. Abed no good. Almost a dino. Dino was to see it. Also this. So come to keep from that course. And the XBR normal wedding. Let's see how brother and dinner wedding. Name ceremony. You are at a more position if you're so we want to move. Or nobody will be too the over. No better now. So those times, no, or a soft food, who was what is school, never not Sunday my hand account. No, there was some or hospital. Yeah, not to walk around for you. There's no quite could you quite to be come see what to see Nick of That means say. You. Sir, you're also now. That's how much I content in some way of the buy any content and then I was in first. I'm afraid almost some of the actually let her back or say I couldn't do now, so now I'm going to name it's around smashing about how many. I'm almost like a kind into guarantee safety. You bet me never graduate. Here too, on your mind. Those are but no good deal. Oh, I've been never come. Oh, no, don't go for answer. Okay. You always have for many general form. You heard some crack or so. It was social media, no so no answer so ye. The air cost. In the general, you share Bonobon and some cocoa so on my says to become my him almost almost to me. Nana Cosami, Chebiana, or did the Shabrantia by and you may who answer Kufu, so we saw my hands to so honor or more claiming so almost so seeing our honor. Maka say, what's your take on such issue? Oh, you're quite fast to see him. Over so see him at Nishre Krumu, penny for not at Ranconia, and Nimono was shy. It is a menu high now, far or south and every no sour hat. May enjoy him. I know when he be in hand to 1 point to minimum in Trani inside. Until here, and for you name, and I'm ranting and a chan was here. Into a henny and then see him be a Beppens are bringing him over. From Sabine, he no book. You never hand over home. On my best apatemu, the upper Nafia Nakos apatem, and Sana was Saw Bricum, actually every company for almost a Saturday. Or movie are after never said that, Ewa, nor our side, and I don't know why I had to say no, Minoka say no. Binkum here, and I say acting president, in Hino Bricum. Nana him answer so whose videos be about webbing Papa Fubius almost what to. Na hema or my hema on your class prefect. Class prefect crano, 8 minutes na baby can see to class prefect. Nti my hema no, opeso tuna. Obone kwadu say amamre kwaso ni kwaso hema ye we ni. O hema ye say ni.
ne afro hema ewo dwabo ase anye sumase ne abo hema ne kwadu no hema se ama ne kwan ma won so be yi ne ho ano wo yi ne ho ano na anto asuma na ebo na ansa na amamre kwan aso no yakase yatunu nti breku ma hema onye class prefect former star appointed na ogina fa from bia na yatunu nti wo na ye ma hema obi antunu no bia nti obi antumi ntu breku ma hema se do mu si ye no no se o mu nim so ma twadwan agunsan ne ade nti no to omo no magunsan no atwa emmoa no de o mu nim so ma tum na se o twadwan na dwan na keke na wagu no ansa na betu obi se ohene ana ohema no wo hye wase kura na betu na ye nka se matu no ohene ketu ase henkese asa won tu ne prekope for processes ye bone kwadu okay na nkrofo kro mbe bone kwadu tro henkese no henkese na afre no aba asetena se de additional cancellation na ya bone kwadu amamre kwan so na nim ne ama ne kwan ama na yi ne ho ano kwadu e de abobo ni nyina na ekoba se ya no de ba na nto asoma na okudi foma na afi ya kase se no amamre kwan so ohene timenje why sa anti free na ekọ onye ohene nti ohene ketu a o se biase no won fit preko pen kase matu David nya amamre na se basa na nka ohene ketu bi se wase na won pen aso na ho ye ohene keka na se kwa sorry David nya sa na ye no amamre kwan so ntu hene sa going forward no brekum mebetumi adwontem so the sampa ye ne aye bibie wo hoyi brekum betuma yes betuma adwo se do mu si ahya se de be brekum adwo bibia ni ho na so mo ye se omo se nko mo ye mo se hene no bisa se omo ba okra ni ho brekum se ya obi ani ho so ye be ma pie na bra na kase wase hene on se etoda ho Ghana ye bibia ka se semra ne so mu a obeka semra anya adwuma emre ye adwuma obia no obeti wo obi ope no pia abontena beka se wo wasi hene se brekum kro ni ode abeka me achi I see sa mempe MP otimi constituency a eno no kire se mitumi ka se mapam no aha David nyem na constituency ne media me ohwe na nipa ye yin so medi ade obrekum no on pese obedi ade a nema mienu ba ko bebia wa no ana se de toso mienu obetu hu afri krom ho na afifiri na ekwa wonte wo hu no nye sare on na ye hema o na ho hena wo ba so na eba eno ano no ontumi ho hwe yo suma hene se na no mo ba ha no mo abo mo enam so asantefo boys ni bi don mo sake kan nam so ama nana sajafla ne oni samodua nsem wo court no samodua se ne nsokorenti no yenyin ko sunwan ne ko kan ho no na hwe a oba na obi attack no what's your ba suma hene ne ye friend say minim ni di a friend no doctor unim se opese wo gini din nti na opese o maye bon okopɛ regional house of chiefs president no opɛ chief advert nti ye ne se wo de no betare asantesem na e boni din ana ya man for so a freedom fighter o de no ho afram brempon suma hene men pese me hu ne din mpo minim ne din nye se wo kan committee ne din da de ya me chance e kan suma hene oni din opese onya din wo ha doma hene unim se ya oba mensia oba na house of chiefs oba ono kra o mo na ese so di o manim a o ye freedom fighter no o so bi den ta kan na asantefo ani ate ni adaje se de nse ko kan obi o ono no pese o create impression ma men kan asem ba control saa wukiada na oba ha no na me wa ha efira no park of manwumre omba sitting omba ye no se saa dan parliamentary select committee bi shom me so ne parliamentary select committee for ni bi di nkomo ntim na me twen omo no omo frem so mo ba ntim metena ha akopem so mo ba ye oba mensia ha including national of chiefs now your camera be bo ha national of chiefs for no your camera bo ho and na opposite national of chiefs twa kwan ni mu ano e ho ye police station exactly the chere ne se obi se si a wogina ha na me tene me sa wo so na se me to wo ne aho e ho na no akwa police station ho na o ka tro mo se ya wusu ansama afo a threaten me nti e ba sa na yakwa yi footage no na de ma police na de me court se ogidi se obi threaten na ana obi yen bibia on fan ka police no mo ntwe footage no so ya na da wo be 3-4 months ansa na delete no mo ko yimra na enfani pakron ko jina asem ya simple so obi ka say wabaye die mu die obi ntwe footage bi kwa me hu ana say ye ha police for bit me yiwo mu ani ana say national sources ne national enya asantefo na heso ena sekobasa yetimi footage ya ne du ba bi ne akate afrimu a e kire say something bad has gone on nti ya no no obi antimi fanya asem na say bi hu say ena bibi ko so nti na maheda akoyi afrimu nti enye no kore say se zia mfa se on se anopa ya bobe ekobo be 1 na ekoba se yetimi atwa footage free anopa be 8 na if be 10 ebe 11 na enya wo ma it means that something bad went on nti na delete film nti wa oye in charge of camera no e o se yeso mu na trichi mu adekronti a wo free mu nti yetimi ko bada se
nationals of chiefs ye footage we film so did say ampa obi threatening na ho on ka no munyimra. What is sadi ya ekoso nyina no dia pa ne teaching ntia akoye sa obi beka se say na be tan da Asantehene wo bonofo ntem ana ye ni bono ni Asante. Okay. Abonofo no nyina aka Asante ho wo map of Ghana every independence copy 1959 near Western region, Central region, Eastern region, Volta region, Ashanti region, Northern region, Upper region, ni bibia ho. Kwa man was say or creative for to send and say a creative district be ama say Kumasi ejinan. Yenya district be 6. This year Kumasi, there was Sokwa, there was Kwadaso, there was Old Tafo, there was Swame, there was Skorma for room. And not just as I'm grown and the Mbu can Kumasi. I can Kumasi ho. Name administrative purposes in the teaching. In the administrative purpose in Asante, Ichemu mienu na ebon half na Ashanti e na sisi asan che mu miensa bono is na half ensesa hwe enti politicians no e na akwahye akiri e na makrofo dwens omo ko anya won freedom ma me tro ade kasakuo bi a woni atamfo bi akasakuo ne entumpon omo nko mani upe wo mpe da bia nopa sorry a the only travel beto mu din Asante fo obi en ho atimi beji emis e na obi apeso ogidin a e wo so da a creative problem bi wo woni Asante ntem e can story bi na wanya were wanya din na no obi say omo free wasa o se henfa ba bi so kremu ayi man ho say ne kuromfo e na omo twa makatiti nipa na kan sa asem no makati ebe ene Asante fo be kontoka no kamatati fo soldiers ne ho nti akwa say me man panyi joma ma edi Ghana ni mu ne another country akokontoka na Ghana ni bi se me nem twa joma ma ti ebe na no twa wo leader ti enti enya no kore na but no pai kan na odi ade ne din mrebi de ntrafo baaye ben afini so mo be kan ma ba kosem o ma tumi akoma ba kosem da bia no mo kan Asante de e wo henfa atiko mrebi atwam tati ma be ye sa atiko mrebi atwam na atime bu akwafo na atiko enkranfo be eno against Asante na atiko obia oni Asante be si ani no odi penidin. Okay. But Asante no constant say the bia no the only travel but in near Asante. Into your Asante on your Asante no. What person would you do in there? Just order about Asante. Is it true perception out in say because of Asante? I don't know how must taking us or so the cloning in ebe sumo say we ya ko sa de no sa perception e bi mo no. En krona wo keka no. Bo obi di mamenti. Oh, obi ti say Dumase say no so me nkonko ya akwa obi ho enyina ya amahene. Dumase no ho ana ye no mahene nye prepare the second mo. Yeah. Enti ho ana ye no mahene ho ana page alma na ye kese. Asante. Wo hwe dwan wi ase basa enkro na wo Bono East region ho no a mo ye guanfo no nyina. Asantehene na ye om kese. Hwe kuro bi ti say yeji 84 na Asantehene ye no mahene. Na ko ye den. Enti ho ana mo ye kese. First na woti Kumasi na woti Fiapre. David. Na man for say Fiapre sunyane. The only time you say Fiapre kuru I dey ne ho no bra Fiapre sha se ba Asanteman. Oba Asanteman no say me ya Asantene. Ye ko Asanteman Kumasi a metena kakra ben ohene. Na so won so ma che ohene da. David. Won say Fiapre he o che ohene. Sa ko gina ohene no atia no. Nti me ne Fiapre he ho an ye kese. Fiapre. Nti ho an ya Asantene. Fiapre. Sound says over Sampa, me ba ma tena fie ha so menche Asantene won nsem obedwam da. Sampa hene ba ya wo so akwachian. Nti me ne Sampa hene wan ya Asantene. Nti obi ka se obi ba ye ka se som na Asantene na so som Asante. E no nche so ya akwa ma Asante. Asantene on konsu ma Asante, on wofufu ma Asante. Sampa hene ba ha o ye kese Asantene ma Sampa ye kese. Nti 82 November na Asante hene ye Sampa hene ma hene. Nti ono na opeje obi ma na ma hene Jape kurum. Asantene ye ma hene. We are my hand Drobo sene bo afuntu ama bi nti Asantehene ne Drobo hene no ho ana no pese Jape kurumpeja de oye ne my hene ne de no pese oye akwa ho ana pese oye my oye ne kese nti bo se ahemfo mo ba hene epeja mu kane no na predo se na aten nkranza nka nkranza sha asese oba Asantehene hu se na nzen ukosi Asantehene anan okwa o my hene ama hene timi hia bebrebe na so nkranza hene ba no obesi Asantehene anan no no adam soronko nti ho ana na opeja no yonko nti anya no kore ena sa nkrofo mugu bono is ne ayi nyina omo ye ya busuafo nyina ye baako ye baako ye Asante baako obi ti Jape kurum obi firi Asante ne ko ho do ma omo firi Sontres ne ko ho ayi sunyane
friends Adamsu Susu ansu omo free Bantman na kwatena ho enti dia na chese nsoso ya dantem disi ameti he no na me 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 nua amote ya na me metu kwatena enkran ya na efiri na ekro no menye Asantehene bi ma nti omo free ha no mo furu ma free enti do bi agina ho keka se nkrofo bi yankwa me hu ba bi yankwa asom ne free ho ko hye obi ase abra wode on fa ne ho ko hye obi ase omo te ho ni nyina omo ka Asante ho atua no mate obi an ho be owo bono is tua ka kire se unsai wa Asante the one side wa Asantehene anim da no na wo safa obi so e ba Asantehene ho nti ba hwe a sunyane no ye wu Adumase Kontihene until 1987 nti wakato unsai wa Asantehene e ya mpa bat na enya mpa ina se na wono nam wu Adumase so ba Bantamahene so nti ono kobo wu Adumase kobo Bantamahene so ansa na ba Asantehene nti wutumi ka se wo fra makum na anya Asantehene wo fra makum ya de ni sunyane wo fra makum ya de ni ya Asantehene sa pepepe wadara mama me fa nko achi kakra wo hwe sade sampa asem na besia ye na mremu no ya mo yenim difo kakra no say sa modua si enya asem no nko sunwan ebetuma ba se court betuma yi dia ko sa dia ma no court na decide say obe provide security amana so say in life has to be provide amana nobody can give us any evidence say ube kuma say abeteto na say do ma hen ko betuma be rama nchasia one no we bi me na me court na me sa wono so ana wona court no sa tension social media na say isi koso ho found attention wa fear ha camera bu men mint na sa wono so dada first one wanyini chime and two camera be chim aba emra be so mu Ghana nye Banana Republic mint me nya dem pe enti me mint me koye because mra betumi aso mu wo wont me koye enti se ho ana koye do ma hin oba mensia oba national substitute meeting obi amfa ne san Canada so ma hin pe popularity enti me ye video fa ho ma mo ne din no nye se yesuru because me kan we say nya asema betumi do nya for so wa di obi ata me no obi ata ba opese ye bobo ne din no so de anya popularity obono region say okuma abonofo enti de omo kan de court nchen court da ho abobo no mo ye obeba no abi face in contempt no obeba be face obeba ye sure so obeba wa ma content bet no so ye law nto ama do ma hino contempt bebrebe so ye wo man yimu si emre ye ninka so pe me nkwa na nyina ho de Asantehene kan say Sampahene wo mu Sampahene obekọ sampa no eno ne second time na what is statement no first time am TV no ye different per course shares no na ka Asantefo person mu si hene foforo na tepa ban ne kan say mo si foforo na Asantehene wodi 100 years for shares kura wo mu hoda obeba Asantehene kan Asantehene share ma rechichire wo say onwu obesan ba nti obaye no obesan betena Asantehene adwa no so no 100 years mu ane wono 1926 nti Sampahene asem na Asantehene kan say Sampahene wo ngu obekọ Akrodie ni kuro so no atena na konya so no amama awren kire say emre ni nka so ampa eden a Sampahene bekọ ni kuro Akrodie ne hene emfa ho ne empen dodo a driver betena ahemfie onye de hye oti ahemfie ukuta chine me he a onye de hye oti ahemfie na oye ho say oye de hye no ma ho na ne de hye atumi di ade ma ne nti sa na ye nya ato nchen omutumi nya hwe omutumi nya hwe obeba obe face law no enche bia ni hu se abrantie bi de letter ba bonten ya or address president say contempt ahodo bi hajeche na do ma hene ni nti enka ni dibre no say Supreme Court judge no court of appeal nki yente so fa mra bia no o no a onim say letter bi sa akoye MPP time Emma Domahene. Efa Domahene suban ho. Emma Chief Justice forward ho nema recommend say yin free ho. Emma koda President Akufo-Addo anim January 2024. Emma Akufo-Addo anya ho hwe. Enu nti na ya na toda na meka na people bi person so mu a. Oso source na ye omofe. We salute we akwe a very foolish case. President Akache so ndo nka himself. So on can himself, so time na no can so on can himself. So that na before we can say Sampa the on can himself. No di can for regional minister so akoka sunyane man hene ne man mantem. And then nya himself. Yi boko de na nya himself. Na no actually Oti region confusion esi ho no. Say a friend say confusion esi ho actually e wa Oti region. Ya small national of chiefs a friend region national peace council amama kokrom ho. Eno na nya himself.
na committee na government omo so de ni say sa committee de omo be yes en komo se mra bi on say a free gra Ghana nya fa ho de no the first mra no 1956 57 constitution na create regional house of chiefs by 1961 act bi and started share mra fa ahensem ho and nya another 171 nya ba ko 2008 and currently no na tumi aka wa ahemfo nsem ana so moton their friends two lands and on nanka committee no person komu yi sase ni free ahemfo nsem e de kokoma lands commission wonum say call omoko national house of chiefs on is say ahemfo no be kan san ne man ho asem and omo ja to omoko discuss allowances yes is adodo enti eba Asantehene nimu ansana Asantehene ka kire omo say saa de no de omo man nya adwuma mi ho aka na ye modern so mo ntimi aka enti unim ahini ho o sa ahemfo nyina bom pa tem bia Asantehene ngo ho so the ono not who free say wo defend ahemfo ewu ahini no magu no sa na se na ko so omo be aban be system rafa inheritance na ona atre de o de se there be enti ga obu ho say we do be na ka president e be appoint o hene say dey appoint DC and MC no na fi because they say mo asase am mo didi ho kakra na nke be je from na je from we obaje be ko dwa ba ase de be to chine de mo mo kuta o chine ohene e ko ayi acha oboka e wo na fade ho enye na ntomo di frankwan mo kuta na chine ye ntwene na ayi na otu omoka na sai kan ko be nya fi nso amanfo onwe na mo se na na ato asase adi wonum de na na ka bo no asa na ko dwa ba ase nti ni nyina no Asantehene bo aheni ho ban nanso nkrofo bi sori ano mo ta na ni no mo ta na ni da ko be na adwen se oye din na wagya Ghana asem no aka Asantehene ko asem no bia ni nyi se oye ohene bi mo Ghana na wonim se 10 years ago no nanka ka so bi me ohene na wo dwane ne de mo ye tete kwa o ma mo bra wo yabusiam Asantehene na ma aheni ayefe na this professor kra no ko yedi kuro I'm point for yes professor yedikuru na say say professors ne doctors ne lawyers ne you know kan nanka obi a wa mobra ne de ahini ma no mi so 1980s early late 80s ne early 90s ne na abusuafo obi e wa brochiri obi engineer o ka so medi hina wo be kan so there bi ne de ma akọrinsanfo ne nkrofo ma mobra but in recent times no he say the type of nkrofo enyomo obo say say wo Jansan or hino or a professor over a Asantehene IT specialist she obogu a lieutenant colonel sane man nanka kan hu bi na obi a obu so di ni bi o mabobra ba no no kwa dem wa anya hwe wa brabo but this no hina man ayefe tina so obi apre mira mi ja wono yen hwe yere be ko Canada matese se yere ntumi ko Canada afei do be ko Canada sa Canada asem no a yeso ntumi ko ho no secret ni say na dey na feed obako yewra ko school or UK 1981-82 and free ho no okoye adwuma e wo Canada 1983 kopim 1985 85 no free Canada ba UK and obetina UK e adwuma akra ansa no ba be companies be miensa e wo Ghana ha somewhere 87 ho ba bi ko 88 and 1999 no be Asantehene now Nkrofobi can say ontimi ko Canada o ma create a certain story Obaya started in 1999, July 1999, Canadian High Commissioner to Ghana, Ebesra no mensia. March 2008, Canadian High Commissioner no abafo for no so Besra Asantehene mensia. May 2013, Governor General Canada, next year Governor General Canada, Canada hene King Charles, Sabre na Queen Elizabeth. Na enam say want Canada ntino, do sina na o friend Governor General. Nti do head of state replace monarch na UK no Governor General o said that Besra Asantehene wa mensia May na ye wukude Besra no May 2013 wow ena Canada High Commissioner was the friend no Mariam Mantrot oba January 2025 Besra yura na no April ya na you ready in 27th anniversary no akwesiden na sign president opa be chia euro ne kunu ne mba nyina be chia no enti imagine say yen fan say yampa wo tia mra we fugitive ye penache no na wa betena ne kurum na mo soma mo highest levels of diplomatic members no ma ba ne ho ne na be din kita ho sanka betrayal of Canada enti bibi say si da de tia no ko Canada ne say da Australia, New Zealand, Papua New Guinea omo nyina hene ene King Charles now side akro no ho US akro no UK no ekro no London now okọ
Australia or New Zealand or Papua New Guinea or Jamaica or Canada. One a Quacusiano, Nipacusiana and Telan and Ocon Hodebiano. It's a bad then or alcohol, no uncle, simple reason. Just say, Penimpan, ni Canada, into Uncle Rio. Sir, I quite say, I may bow fee a berry hill. Now, what will be our fee? I behind our Kumasi. Miss Maybe now the job would the Jamano. Says a woman minimo. Now, my power when I'm a semi call Ufia, Namaka was Ariana and Cosama. Into Nipana, why of head of state for Canada, and I also call on not a landing, Edna Asantehene, Canada. Until no one to win our walk on. And no crown, just walk across Canada, are buying the pursue. Ghana, Canada, Chamber of Commerce, a business for. And our friends from my brand or my more species. And I can ASANTEMAN for more Toronto for so at as a non so don't walk a bomb. Into one quote say or Canada buying because Canada buying in a son or London to a and there's a woman can't say with me corner. Say no AI in Canada. And AI in Canada. Me so nyina me say Asantehene akoto goda. Me say wako Malida. Me say wako Nigeria. Ada na dem monka ho asem. Say Togo ben. Ada monka say ada no Togo. Kase na yin hira no na ye nipa ya. Wa na UN kwa common speech ho. Canada so ho. Or na US, UK, Australia and New Zealand. On probably 5 country conference. Almost share information. It is anka why you born will call one of the other one. Come to me about becho. I don't different tradition. What's na MP of Asantehene of Akrodie Netherlands no. Because of Adiebi agent say America ban go tial. Lanka Asantehene na lanka Canada my interponche no. Enti ente sa me da se. Yo, you da se pa. Abusuan for general form. Na yete ne nka no ma ye brief no about bibia was you hu bia ama bibia to me aye kama. Enti no ye de bisi hanom kakra na ya home so bisi hanom ye hu se ohwe onum honom a Gyadam fo no aba ya wo maba no dodo mu pa o mu go bebrebe a wo mo atumi aba wo mo aba bedu Said yo abusuan Dumase na kasa tintin bia wi aboba no yensan fa monko enti abusuan na yebesan yakọ said amani ni sitie no Gyadam for bedu Gyadam for no omotumi abedu enti na chese ha amani no esitie no no do mabo mo pa ha bodom pem kama yeah enti abusuan for said Gyadam yesi edi kan edebre mo no nchiremu bebre edi kan koso ama yehu said na ha amani no esi etie sabe di nanom nyina hie nyina kromafo nyina bobodom pem ano mo twense kotokohene na si to babio ebetumi aka na bibia etumi atoto yie nti na said ha amani no esi etie ensoso enono ai nti momodia amane na ha omo bapata be mienu kran so setter na wo mo kwa hakora sasa atadua bana wono mo atede ya enya asem ketoa omo atede pa nti na de enya asem ketoa omo ni age isanse ohwe America kreya kunya beda wono mo kunya kwa beto fia na ya mhihie ni ade ne bia wo honom na no hwe sisi akwa akodi ono ti se do musika omo nsam de faye omo so omo nano ma wu kunya yi hu nti ebusu panyinfo abakọ ni ade wa won ko ma fa bi mo no bon se tete a haw ani ade
Chesare ho. Me no kasa kompon hina no akasa de ahometi eje akonwa ni kwampo de to honom no. Oh, me no kasa no akasa eje mu no afiri mu. Otina no ma oda so him kompo a wo mu ensie no na de pam nya ya. Usi de eje wa home. Asem no mu nya kan wie na be de ma dwoma home so mo kọ na wo mo akosi hene foforo. Wo mu wie kwa yira kan asem de ma akodiefo no kwa na afi ne bosom na ni. Afi no manya obi. Ana manya de hia wo tumi behwe. Nti abusuya na Gyadam na no ne hu se achame ekoya wo me na ma ne kwan so mko yefi wonom ama ne kuswan e de chire kuro no ne din kwa ne de no ai odi se hu no ho obekum nipa ai nti sabre de yura transe ya wo hwe ne mu so kotoko hene be frɛ no na wasi bibia che ni rua na dom ne nyina so tumi ato so akọ na mo de da to yie nti sabre de me wa no na me de ato ne so na mo hu no no Gyadam man hene a woba enso so eno no aha nti na se de ha mane no isi etie enso so eno no nti ade hye nyina na abodom pem ha no mo a ye hwe wonom eno nyina na abodom pem e wo ha no mo a ye hwe wonom Yentina tifo ma hin na sabrede ote hono mo a uhu no no na wo hwe no se obiswan e de achire kuru no na achese yo ti ebusuya ti Gyadam man hene ena yehunu aha nti no nchebia no ebihu se bibia ekoso kama yo ti Gyadam man hene na busuya ede ato no so kama no ne ade hye no fi ho ade hye ni kromafo ni nyina busuya chese edom a wo mo aso de aba hanom no esani na nsa ka kire edom pa sabre fi Gyadam abepim wo hanom no esani na nsa ka kire wo mo aba ankasa wo mo dom aba ankasa nipa aba ha pa na enya sanketo ayi so ye boko da di ompene ho asem ntina no yesase wo san isuamra mranyim ni ntino na sade ne no mudi kan no chichim bebre de kire ma yehu se we dia osem bia ama ho to ho anom se yemfama no na wo mo ahwe ya wo mo tumi ede ama no ntino na sade amane no busua isi eti amane ni si etie ensusu eno no nti Gyadam hima so na eti nchen no Gyadam ahim Gyadam ahim na busua ono so oti nchen no nti sabredi efekwa ne beba ti odi ne beba na no ne ba bi so achi kotoko hene ne beba no bi so edi achire kotoko hene na chese otumi aye kama ensuo no so de se haye enhira pa enhira de ma ye nyina we bosuo no nyina aye enhira nyankopon to de agu yeso enhira na kopon edi ema ye no nti obusaya
na ahamani no enso so eno no eno de wie ma biribiri saa na de wie ma biribiri saa nti no yeguso a ya ehwese de ahamani no esi etie ehu se na ase a wonom eba ya womo eba yo nti no na say no ahamani etie nti no yehu se wedum senso so wedum asefo etu ahya ase a womo soso ebeba wedum aseso amanie no yi kan bo cheche mo se nananum bia na nka womo ewo ho no mo kometra asem yombo bu so mo kwa so ko ye no mo tentena sana na so womo yi no na obia eni ho no nti no mo pagya wo mu minim se bretie bi mu se de tie bia soso ibinya wo mo na bibia tunya yeye amemfa mo nko ewodum ase ye sha ase nyina yi ntumi nko ewodum ase fo ne ho nti abusua me de mo kɔ hɔ nom na kyese wo mo aba ye sha ase nyina minim de wo mo kɔ ye ti ye bɛkɔ hɔ nom so abɔ yi mu kakra na yehu de nti a wo mo afi na wonom so eba nti na kyese aso amane no no ai ya ba ye de mo kɔ Gyadam ye de mo kɔ Akrodie na ye ba hanom na ewodum ase na nanom apagya wonom mu enti afi na yedru hanom a yehu se ade hye nyina tena se kama na kyese oho de yehu se social media ne di ka keka bi hu videos bebre na so yero Asantehene etira eso da yepa do beka nti enei onom aba amamane amane kwan so ewodum ase man hene so eba na wabesi bibi de ache koton hene nti ebedi nkomo bretie bi mu ebedi nkomo na yehu se de hamane no enso so esi etie ye se eba ye yura tena asem no so na efibobo ano be enum ya wotena so na omo hwe ye obia bo nunkuro se de se nefta che na busuadua no ase ewe na yura no ayi baako kire se won na oye wodum ase ade ase sa oye ade ase ankasa de ema yen nti no sabre die na chese wodum ase o ho ye fepa yi so me si atena no fedodo esanse mo nyam hye ene ba meka o se nsuo no so de ene na de bi pa wi mo aye se kusu aye kusu nti na chese se de tie bia nso so no wodum ase de ha amane no nso so ebetumi abro me cameraman o men me oban me a fam na ma ye interviews ni bi e ma yeguso agine mo beba sisi bretie mu me bebra menu aba ko ye interview ni be esa be keka bom amaba sound no mesumi die wo mu nti no enche bia obewie owie a na chese ye nso so etumi ahwe na yaka amasunjue yate ye ho ase omo nante se de nti anope ye ba ha na omo asore ene nsansem bi ekokọ so honum de ha pa ne bebo ewuram ne bedo suko ne pa na ne so no womo eba na oma be kire yen ase yie pa nti no na mubusa ya wodum ase na ise do bia so din ene na yi so abobo ho de ama no ntu ni no ba na hu apata se be ya obi mfom kwatso bi de ase ntu hwe se de amamre na amane enhyehyeye no esi etie no a first one no ana didi kan no tent no Gyadam de to so tu ya Akrodie di twato no na ye wodum ase a ye de ha amane no enso so ye duru omo so a ye de ha mo bretie bi mo nche kotoko hene betena se me hu sana nanom atena se a wo mo ewa atwen ya wo mo etwen nti no se de tie bia brepem no bibia betumi aye kama mamu free so ebeko osisi a mamu free ho ebeko osisi a na yakutie se de akuti wayo se de ho amane no esi etie ai na ya hwese de chimase no nyina ko nti je wodum ase enkonya se no na hwe na
kakra wo mu no so yetuma hwe na yaka de afiri honom minimi ranom betwetwe nkomo kakra de afa ewo Dumase ho na sɛdeɛ yɛsi tete yɛ hu bi o social media ne ade no yɛahwɛ de ha manie no esitie no komira ho na minimi ra twetwe litigation balance this year ma when you grant further interview okay the slightest mistake the contradicting nobody can abano you me ankasa in fact I mean I attend this yeah but find history no nye history and ne ya ne ni ji abeya ho no eba you me rather Ramadan ho di che etiefu your friend Nana Osei Asara Crunchi the third me Chidom hwene e wo wi Dumase me anam san ye acting president o man hene ni ho nti me hwe akiri so o man hene me rather Rama ye nim so be bisa enne de na de mo ba ha enne yewura to ye nsafre yewura o hene to nsafre ye nkunya sem wo ha ye nya de hyebrante a ye de nasi akunya no so kra na abusuafo no bi edu se nka ebi oba bese bibi akire wura no na abusuafo no binum se omo so ya adehye nti omo di akonwa no bi nti ho asem beda wura emo mo ba ya o maka wie nti ne okase ye nsamra na ye hwe ne ye beka nti na ebiti wura no asem obeka nti ne ensoye ntina mo wa ha na bi hu ni se betimi abasa na mum yintimi nsi so episi se ye da wura nti ya biduri ono ne obeka se ebe no ene ebe na award mase boko de wi Dumase boko if you say sem na e bae no omo matena krum ho ache ne krum atete sem ne ne manyina anim se ba bia yiwurade asem ne to ye kwa ne da if you say akonwa no se bi akonwa ne ye de shiga ga nti ena ba bia yiwurade akonwa na to ye no se ne to ye se ondi akonwa no ehima omodi akonwa be dunum ni mu be dum yensa efifie ho mienu na sebe omu free baby sebe akonwa na nkasa no ne eda ho eda omu fie ho nti sa akonwa na oba na nasenimu na be ma ne free ba no eda omu fie a ebe de na adane akoda baby nti yeru ahwe mu no ha na to ye na ya inim krum ho atete sem kakra ne mpanyimfo enim nyina obi anim yeru ada to ye na sa na tie nti ho asabasa bi ani ho But my dikan hu say pija yura bi ono ana na fofra ba ono honorable ne papa no ti ono ana nyame ya adoma ye de nem cause ye di asem no mo ana otufo se eyo mo de ti ono ani other man no hima ho ohima sem de ye wura na no aye ba ye be se ne toso mi ni no enso mo di kan bunkuru pen asem no du akunya asem so no adehye no se nana no se be onya de ase ohima no sa no mo kan no mo se ne wode na bedi akunya nso enya de ase ti ene de omo di kan ba menhye omo ba ko bunkuru a omo wie ne ye wura ebia ye no o se ampase ohima no enya ade ase nti nano bia so ka che ne se ontana nchen kakra opem se ohwe ne niema nyina awia ne wo be kan fa na wa kan fa no se ya no kan nti se de ya kan me mpese metima kire mu bia yo obu onu ma na kromafo no na no ka brekum de ye kuduro ye kromafo se yempene ine yempene no ya yesi ehonum no oni youth na ne kromafo na hote se hojo ye hodie ni bi sa nsie efi se minti min fa ye hon toto ba bi foforo ho ye nhemfo ai wo hon kunya sofo ai nyina na ye odo yi anko bi ani benkum hinini hemfo nyina na ye ka kuro na hemfo no akunya sofo no nipa edi echi bia ni fie fo ai enti me fie mi na me da no nana fie on da no nana ayerempe fie on da no enti samu nyina hemfunu nyina atiase na ye ade a abrante kwa sebe obe de asem na woka se ye na nka nana yi
yi ni na yen kunyasofoɔ no bisi me pene so bisi me wo say bisi say ya na wo no fiefo nya kwan abɛhyɛm bi aha na we de ndi ye hɔ bibibia sa enim na yen so so no a ye di anim no so no ye ya manage asɛm ni yie no so so nti sabio na asɛm no sɛ obi ka na odi nkunim na neje na ye wani nkunim so awerɛhɔ ɛka no ne werɛhɔ enti sɛbe ne werɛhɔ no wo nsan nyɛ nneɛma ɛbɛma n'ani abre da bi kokrɔkorɔ nti yɛn efi sɛ saa nsɛm si yɛ no yɛ ni obi ahyia ne di nkɔmmɔ kama ɛnkɔfa maka obi ɛmfa ma efi sɛ kuro no saa so mama yɛwura na wɔbɛtena so no wɔbɛdɛ no waguman no saa ne nti yɛ hɔ deɛ sɛdeɛ obi saeɛ no nananom bɛdi madanseɛ awi Dumase deɛ basabasa bi ani hɔ efi sɛ nana no wɔ support no wɔ nkonyasofoɔ no ɛne kurom hɔfoɔ nyinaa bɛbɔ na menhyɛ da hu sɛ nipa baako ana bikɔ gyina baabi sɛ nipa na yɛyi no no ɛfiri sɛ obi ɔma ɔmatena kurom hɔ mu nim amammerɛ nim sɛ akonnwa no fie ɔne da ɔne da because hima sɛ nyase mu na ɔde hyɛ ɔhene firi ba no hima ɔmadi akonnwa ɔmoyɛ dum ase dum fancy dum no bɛ dum yɛnsa ɛfifie hɔ akonnwa na nkasa ahema na tena so bɛtena so no akonnwa na da ɔmo fie nti den na wo firi baabi a wabɛka sɛ akonnwa na yɛ wode nti saa na ti other my word must akonnwa da hɔ kyɛ kakra ye wura ofiri mu a ye afei na ye di esi na na ye si na ne bɛ otumfo dom ye na ɔgye ne tum ma na sɛ yi no 2017 July so me kai pa kwa na 11 July nti 9 years ni nti we a July a be na 9 years nti e fa na sɛ ache kakra ne sa the Akrodie sɛ be da mpan a ma nkuntu ekofem aha sɛ ye won hemfo kunyasofo a ye hwɛ akyire deɛ na nso so deɛ deɛ safo hene deɛ wo ya wontimi ne akunyase de ma hene bedi no aha nti ni abrɛ sɛ benya man hene na ma na di anim na nyina yɛ so yɛ nkuntu atimi akoso right to pa ami shiramu yo obusuanti acting president Dumase na yɛte ne nka acting president Dumase and Echidom na yɛte ne nka no chechi mu nyina kama any adia enti no na abusua ɛha no ha isio de ntinu mitu obi ni ade enti eguso a yegyinam den yɛ ne gisam adi makromafo no nyinaa sɛ nnɛ sɛ de ba yɛwura anim na asɛm no bɛdan yɛ fubo ano bɛnum na wɔn hwɛ yɛ wɔn ka sumbi atumi aba no ɛyɛ obiara de enti no ɛma mpanimfo wɔ Dumase wɔn nyinaa so ha no ade hye no obi nyinaa ba apata mmienu kyerɛ sɛ ebi nya bi kura mpo ɛntena yɛayɛ ne gisam paa ɛde ama no mfie bɛnkunu no ɛna akonnwa yɛ ada hɔ no mu a asumdue atumi aba ama biribiara yɛ kama nananom nso so ayɛ ne yie paa sɛ wɔn asi aka bom ata akyire ama asumdue aba no ɛfo hɔ no mu a bɛhu yɛsɛ kontire sisei yɛsɛ akwam sisei yɛsɛ hwan ni akɔgye Gyadam adeɛ ɛtumi kora gye nipa bɛmmienu sika sɛ dɔma no ayɛ bibia wɔ hɔ nanso so bɛhwehwɛ mu wɔ Dumase deɛ nananom deɛ ne bɔkɔɔ yɛ a wɔn ayɛ ama bibia atumi ayɛ kama ti no na ɔhwɛ sɛ deɛ amanneɛ no si tie no deɛ a saa na wɔ Dumase yɛsɛ tie nsuo no sɛdeɛ mu si ehu no nsuo no tɔ bia no na ayɛ ɔmo sua yi adeɛ ko a nti na yɛsɛ tie bia so yɛgyinam yɛsom yɛwura wu nti no tie bia na kɛgya hwɛ hɔ nti na abusua saa na amanneɛ no ɛsi ɛteɛ nsuo no ahyɛ ase a ɛtɔ wɔ hanom a ɛyɛ kama ɛhyira ɛnɛ dwumadie no nyinaa ɛso na mesusu sɛ sɛdeɛ nansi ayɛ no deɛ megye nni sɛ nsɔre no nyinaa bɛtumi aba deɛ nanso bia na baako bia na mmienu bɛtumi ba
na kyerɛ sɛ ne nyinaa so Asantehene ɔno anim sɛdeɛ wobɛsi adaadaa ne nyinaa de afɛ ɔyɛ no yɛdi so nti deɛ bɛsi akɔ biara so no yɛte aseɛ saa no yɛbɛsi bɛdi so ne ahwɛ ama biribiara so atumi ayɛ kama. Nti na deɛ ɛhɔ amanneɛ no ɛsi ɛteɛ no no yo nti na kyerɛ sɛ sɛdeɛ ɛhɔ amanneɛ no ɛsi ɛteɛ no no nti sɛ deɛ nyinaa ɛbom baako ɛsɛ nyinaa ɛwɔ Dumase ae nyinaa ɛwɔ Dumase fo yɛni abere paa yɛ a yɛso kɔtɔkɔhene ɛsom kɔtɔkɔhene nti ɛnɛ ɛnsɛm ɛwɔ hɔ nom no deɛ ɛba ɔnten anim no deɛ yɛ nsuane mmiɛnsa na asɛm pɔtee ɛwɔ hɔ nom a nnwummerɛ yɛkɔ ɛnɛ yi yɛwura kɔtena so aka deɛ yɛnhyɛ da nnim asɛm no pɔtee no nanso sɛdeɛ tie biara no sɛdeɛ tie biara ɛnɛ yɛnim sɛ nsuane bɛba menim sɛ yɛde aso ansɛm baako na nyi bi hɔ nom a ayo enti no Gyadam sɛdeɛ Gyadam di kan kɔɔ hɔ no yɛkɔhwɛ Gyadam sɛdeɛ hɔ ansɛm ɛsi tie yɛkɔɔ Gyadam no yɛhunu yɛ ebi ana ɛbɛpie mu ɛsi obi akyi obi ante ho asɛm ɛne adeade a yɛsɛ ɛkɔ yɛkyi akɔfa no nyinaa de aba deɛ yɛkɔɔ so fi Gyadam ba Akrodie bɛpie mu ɛwɔ Dumase ne yɛhyɛ ase yɛkɔɔ Gyadam no ɔma yɛnya no nteɛ sɛ ɔmo so akɔnyasɛm ɛbɛda no bɛn mfie mmiɛnsa pani ɛna ɔmo hene ɛkra kɔɔ yɛn ɛwɔ sɛ yɛsɛ adeɛ bi bu yɛbɔ bi pɔmɛ mu ti na ɔsɔ ɔmo pɛ de hyɛ banteɛ no so na nanom tuo na ɔno nso so hwɛ kuro no so de ma wɔ ɔmo de bɛto yɛwura anim ɛma ɛhɔ deɛ no deɛ ɛyɛ ɛfo de ma wɔn koraa esiane sɛ deɛ no wɔkyerɛ nyinaa ne sɛ ɔpie mu hɔnom deɛ a nipa no okura no ɔfa no kyene mu de ne kɔ program wɔkɔ ha wɔfa ha wɔyɛ ɔno ara na de ne kɔ baabiara no ɔtɔɔ hɔ anom sɛ wɔasɔre ne sɛ atɔɔ wɔfa adwuma no so esiane sɛ ɔsɔmpa a ɔbɛsom yɛ no ɛsɛ wɔn ani yie paa ɛna wɔn maa no ɛtoa so a ɔbɛsuan nti n'ano yɛ wɔ ada nanom ne akyea me kɔ hɔnom a ɔkɔsuan yɛ ɛde kyerɛ kuro no nyinaa ɛnɛ yi ɛna abɛwɔ yi pɔmɔ kɔma yɛwura ama brɛ sɛ ɔmmra no mɛsi biribi mfa nkyerɛ no na wɔnkɔhwɛ Gyadam ɛmfa ɛma no nti na kyerɛ sɛ wɔkɔpie mu hɔ so so ɛhɔ amanneɛ no na hɔ deɛ wɔn nyinaa bom baako pɛ a ɛyɛ ɔmo so deɛ ɔmo tiri no baako pɛ fie baako pɛ na emu de akonnwa no ne baabi abiem nti no ɔmo deɛ ɔmo mmerɛ koraa ɛtɔɔ yɛ na ade hyɛ no ɛmo mo atena ase no yi baako nom na ɛsen no ebi wɔ ha no ma yɛsi weedi bi enum fie wei mu dɛbi ɔmo deɛ nte saa ewie ne ɛba akɔdi ne ɛkɔ ne kɔ pie mu hɔ de hu sɛ akonnwa da hɔ nom 33 years ni nhyɛ aduasa mmiɛnsa ɛna ɔmo kyerɛ sɛ sɔfo bi bɛtena kurom hɔ nom a na ɔnyɛ de hyɛ no ɔde ne sika na bɛfa akonnwa no ɔbɛtena Kumase sɛ yɛndi akonnwa wɔ Akurase ɔbɛtena ha bɛsi ne hene nyinaa wɔ ha nom a na ɔmo nso ɔmo ne ngiri nti manso twene de no no kɔ ɔba no ɔbɛtu wɔ hene a no wɔ hɔ no deɛ ɔde yɛ no ɔhene no akasa de nakoma mu ɛsa bɛka sɛ nya de akonnwa no ɔbɛtena so bi ɛma ɔhene no ɔno ɔda dɛm a anaasɛ watɔ fam na no ne ɛte sɛ ɔhene no afirim ɔda so hyɛm kɔ yɛ nsie no yɛ ɛno no nso so ɔmo hwɛ sɛ ɔhene ɔbɛba no bɛtumi ahwɛ no wɔyɛ no yie ma biribiara yɛ bɔkɔɔ ɔmo kyerɛ sɛ nkonnwadan no ɔma nkonnwa so Akrodie hɔnom no wɔnsi hɔ wɔnkɔ hɔ ɔde no biribiara bɛ Kumase ha yɛwura bodwa a ɔmo mma bi ɔmo de hyɛ bi ama ne ɔno wɔmma bi na obi so aba bi saa so na de hyɛ bi ɛwɔ fie hɔ no ma ɔhene mɛtena dwom ɔhene mɛsie no wɔn a na yɛ ɔmo biribiara kɔpa bosia no ma yɛ ɔmo adeɛ deɛ firi hɔ no ma brɛ ɔmo yɛ ade hyɛ na ɔmo akonnwa no yɛ aduana ɛne ɛkɔɔ nafoɔ ɛna edi akonnwa no na ɔno no so ɔno yɛ aduane ni nti aduanafoɔ no ɔno edi akonnwa na ɔkɔfa obi ba ayɛ sɛ ɔno so yɛ ɔhema ɔmo kyerɛ sɛ saa ɔhema no ɔmo amfa saa ɔhema no amɛkyɛ yɛwura Asantehene nti na kyerɛ sɛ ɔte apatam na ɔde wabɔ ne ho sɛ ɔhema no nam no ɔdi ahema no saa abɛ kurom mpo no bi ɛho ne da wɔ hɔ nom ɔsi no wɔ ne kurom wɔ Kumase ha ɛna ɔsɛ wɔyɛ ɔhema ɛwɔ ha nom a ɔno nso so no bi kyerɛ sɛ asɛ wɔwu bi nso sɛ ɔmo ni baabi wɔnenam nti ɔhema no kora de n'akyi paa no deɛ bebree nim de wɔnenam ɔmo nhyɛ da nim no na kyerɛ sɛ saa na ɔmo nso so ɛkyerɛ sɛ amanneɛ no ɛsi ɛteɛ na wɔn san kyerɛ mu ɛsɛ aduanafoɔ no nso so ayɛ ntɔkwa manso ne ntumi ho ase
ɛna ɛkɔɔ so wɔ hɔnom nti no mentimi wɔ se no mu no na kyerɛ sɛ adehyeɛ no ebi akɔhyɛ kuromafoɔ no akyi akɔta wɔn akyi ama deɛ wɔn kyerɛ wɔ kurom hɔ no nyɛ asɛm ketewa kwan ne kɔnafoɔ no de afei so asiani wɔ kurom hɔnom a